radio so na se ka se no ama obiu ya konkon so wi ni mo nyam se wo ni awurade wade wona wabo ya no na wode nsempan so e ma ye bompa e da ho wase bebre se awurade wo do ye na yinti do wuye wade wanim na yitina na dia saka se e ma wo inimbie waye e wo ni aye bre mu ama ye wade ma ye hie mu o di mu na yete wo na asie asafa awurade wodi obaboaye wodi ya adwini mu na won nsama ye bayin na siesie na aye mpe wansam di kronkron wansam di efe asem bi ne ho ade aka na etiefuwe se wade pa ade akoma pa ebi di watie era wanse sa okan ho na oboaye adominti amen eda onyankopon aso na ene ebi se ndi kakra afa abremu nsam ho na part 1 and the best name na agentine ho seasonal message and then the best in na nyu akana fi ofa edi kai na onyankopon eboaye na fi so isiemu bio a na etimi atwa so em se edi nya bebere se etimi hu ebra yomu ani imu asem ebra yomu se imu asem ani mu abrabo ani mu hawo ani emu eniema etini hu sa na mani nyina afi onyankopon adwene a efa saa ebre no ho ana onyankopon dusie a efa saa ebre no ho ene ogye a onyankopon asiesie ama enkonfo a omote asie e wo saa ebre no se kan se ebre mu asem a seasonal message a se asem bi a onyankopon ede maaye e wo awon to asuri mu asem onyankopon odima ewo awon to asuri mu nyame pa ebesia ebia ebre no mu so ebia emmara hodo mmara sa hodo a ne be nyankopon di ka che se ho mmara bebre no a ebi wo ha enya djuma bio ebi wo ha eya djuma na onyankopon e ma yem kwaye a ebe ka ho wansem sa ebre mu ansam de ya na akwaye de se munim se seasons em sa de amunim se e wo pebre ene wo insabre nke eduro mebi a yehu se bia na amanwo no kro aba ne bre bohua na ohwa amanwo kro ano a yese ohu bio ne bre twem sana onyankopon ase mo nso no na onyankopon ebo ye be wi ase no ono a de nyansa ahese ne be kro amaye a tape nature ahese ne me bre no a de amaye a ne bre du a na ebia na yi ne ho adi ne bre pa ho a yehu bio sa bepe na onyankopon ase mo nso no ye etie ye wo ebre mu nsam a onyankopon no a ne ni pakasa ene ebre no mu nso ene ma bia eyi ne ho adie ebre no mu ne ma bia eyi ne ho adie wo ebre no mu be no mu abrabo be no mu ne ye ni be no mu haw ni mu asetena ni mu Exodus 16 verses 11 to 24 na ene se obi akwa ebetima kankai ebre a onyankopon ko yi ne mai free Muslim asazo so no odo mo ba no omuduru ekwa emo no afi ekomedi wo man no omu francie ekasakasai enyi bebre wabrabom o papa onyankopon kora edi aye wo mo na onyankopon ese ne man anyi na wen so be hu ne nkrofo mobo na wato dia ne preso no dia ma wo mo no mo adi na omo na mo nso wawe onyankopon no so obobo omu nyina akonhoma na omo bre na omo hawo nyina no abeda onyankopon wati asie so na onyankopon eye ho hwehwe mana na onyankopon to preso edi ma nipa ewo ebre no mu no onyankopon eye ho hwehwe edi ma nipa die na tia na se onipa mana na tra okay ye bi baba na enha de se de be ya Exodus 16 16 verses 11 kan mat okay kan ya on say na ewale ka tire mo se mate Israel fo na nwi no ka tire wo se anwumere modi nam na no pamo di aduane amen na mo hunu se me ne ewade mu nyankopon na anwumere on say na anwumere no mokoma wo ho so ba be ka ta nsaba no so na no pa no obosu egu nsaba no ho sia na obosu ne egu ye no ko soro na hwe biribi nkronkrowa ketenkete egugu esre no ani nketenkete te se fan bosu nchen na Israel fo ne hunu ye no on se wo ho se mahu asie ne edi enie
ebi sɛ na onim adekode na Mose ka kyerɛ wɔn sɛ yɛni aduane a Awurade de ama mo sɛ munnie asɛm a Awurade ahyɛ nie montase bi sɛ de obiara bedie ɔma biako sɛ de mo nipa dodoɔ ɛyɛ na montase obiara ntase ma wɔn ho obiara ntase ɛma wɔn ho ɛwɔ ne ntomadan mu na Israelfoɔ no yɛ ɔsaa na ɔtase ebinom deɛ pii ebinom deɛ kakraa bi na ɔde ɔma susuyɛ na deɛ ɔtase pii no ɛnyɛ bi akyire na deɛ ɔtase kakraa bi no nso anka ne bi wɔn nyinaa tase sɛ deɛ wɔbɛdie na Mose ka kyerɛ wɔn sɛ obiara nyɛ bi ma adeɛ nte so nanso wɔntie Mose ebinom agya bi ma adeɛ nte so na ɛdɔrɔ mmoa ne bɔneɛ na Mose bufu wɔn na ɔtase anɔpa obiara sɛ deɛ wɔbɛdie na owia mu yɛ den a na anane na dɛ dɔso nsia no ɔtase yɛ aduane no mɔhɔ ɔbaako deɛ ɔma mmienu na asafo no mu mpanimfoɔ nyinaa mu ɔhome ɔmeda kɔnkɔn a odi ma Awurade monto deɛ mowɔ toro na monnoa deɛ mowɔ noa na deɛ ɛbɛka no momfa nsie ɔkyena na ɔde sie kɔsii anɔpa sɛdeɛ Mose sɛ ne amaw nso na mmoa biara anim amen ɛm sɛ wei ɛna mbɛsɛ de kae de to ne ma akra na meka sɛ ebi a ɛbere mu asɛm a na mbɛsɛ me de wei abie ani ne tumi te aseɛ me de mama deɛ no ɛyɛ mfato ne ne ate aseɛ mfa ne yakɔ so yɛ sɛ mama no sɛ de Awurade so hyɛ yɛ nie obiara van sɛ obiara fa bia ne mudu anaasɛ bia konko ne bia obiara hyɛ deɛ bɛso ɔno ne mma obiara de betumi aso no woma ne bɔro so a adeɛ kye a ɛbɛsɛe wofa ankorɛ ma koraa ma ne bɛsu a adeɛ kye a ɛbɛsɛe na pa kakraa bɛ nso a ɛhia wɔ hwee na ɛduru efiada a anaasɛ adeɛ bɛkye ama nkɔmɛ duo no deɛ ɔmo tase bebree ɛnsɛe wogya bia ɛnsɛe but ɛda ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ fiada na yɛda hoforo biara adeɛ a sɛdeɛ biara deɛ ɛbɛsɛe nti Mose sɛ ɛho mmara ma wɔn no ɔman na ntie ɔmo kɔtase bebree obiara de furu pɛ adeɛ abafo dɔm nyinaa obiara kɔtase bebree na adeɛ bɛhyɛ no na sɛ na hɔ nyinaa na ɛbɔn but homeda deɛ beduru deɛ a ɛmmɔn na nyɛ sɛ deɛ mɛsɛ mede ɛkyerɛ mu ara sɛ yɛwɔ ɛman sɛ bi a ɛbere mu asɛm ɛbere bi wɔ hɔ a sɛ ne berɛ pa ho a na asɛm no nyɛ dwuma bio but ɛbere bi wɔ nso deɛ a na onyame asɛm ɔde baeɛ no na ɛhɔ ma awoɔ ntoatoa soɔ nyinaa ɛbere bi wɔ hɔ a na emu asɛm no a onyankopɔn de maayɛ no na ɛwɔ hɔ ma awoɔ ntoatoa soɔ onyankopɔn ɛtumi hyira biribi so ma na ɛwɔ hyira so sɛdeɛ ɔno wa wɔpɛ sɛ wɔdeɛ ɛnso ɔde ma wɔn ɔwɔ adetie mu ebi nso deɛ ne wɔ hyira so sɛ wɔn mu nyine nɛ ɛne ɔkyena ɛwɔ no wani program ɛna ɔmaa na wɔsɛ yɛ polo na saa na ɛbere mu nsɛm nso teɛ na ɛka sɛ ɛbere mu nsɛm a kyerɛ sɛ ɛbere no mu no onyankopɔn yi ne ho adi ɛde asɛm a ɛbɛboa nipa na afei ɔda n'atemmuo adi na Old Testament no ɛne sɛ ɛbɛ sɛ Old Testament ɛyi no yɛwɔ man sɛ bia ɛbere mu nsɛm bɛyɛ mmiɛnsa mmerɛ bi esisi wɔ n'abrɛ so ahodoɔ bɛyɛ mmiɛnsa na ɛbɛ sɛ bi yɛ bɔbɔ soɔ na afei tumi boa yɛ na nsɛm no deɛ ebɛtumi abɔ soɔ ne yɛ nika ehu ɛbɛsi ehu ebi a ɛbrɛ no one season no deɛ epie yɛ ɛbrɛ mu na afei sɛdeɛ nipa esitiɛ ɛwɔ ɛbrɛ no nipa su sɛdeɛ nipa ne su esitiɛ nipa su bae ɛne sɛdeɛ onipa ankasa no onipa adwene a na ɛfa ɛbrɛ no ho anaa onipa abrabɔ ɛne nipa n'anum kansa ne nipa ɛne yɛ a na ɛfa abrabɔ no ho nipa kyerɛ sɛ ɛbrɛ nyankopɔn ɛyɛ biribie na ɔde nsɛm bi ɛma nipa na onyankopɔn pɛ sɛ ɔte nipa na ɔboa nipa no ne ɔsɛ di kan hu ɛbrɛ no nso emu abrabɔ sɛdeɛ na esi teɛ ɛne nneɛma bi a ɛkɔ soɔ na menim sɛ yɛn nso nkosie no ebi yɛ bɛhu yɛbrɛ mu asɛm emu abrabɔ emu enyuma ɛne mu anamɔntuo anibere abɛwi aseɛ ne nipa sɛ kwan yɛ nam so nnɛ sɛ nipa ntumi nya de yɛyɛ yɛhu yɛbrɛ ne ehu mu asɛm yɛbrɛ ne emu asɛm ɛne onyankopɔn adwene ɛfa ɛbrɛ ho onyankopɔn adwene ɛfa ɛbrɛ ahodoɔ ho ɛne wɔn brɛ a wɔwɔ mu yi deɛ wɔsɛ wɔyɛ nyame hu nim deɛ nipa mmue ɛne nteaseɛ a nipa nie ɛne nyankopɔn nsuo a ɛne wiaseɛ na afei yɛhu ɛbrɛ deɛ ɛkɔ soɔ ne deɛ ɛbɛtumi yɛ yɛma nyankopɔn deɛ onyankopɔn ɛfɛte yɛn sɛ awɔsi yɛyɛ ɛwɔ brɛ mu ansa na ebi aka akyire nipa bebree no abɛ wiase wɔn wɔ wɔn brɛ no emu asɛm wɔn wɔ wɔn brɛ ɛne emu nnwuma wɔn wɔ wɔn brɛ ɛne mu abrabɔ nipa wɔn na wɔn teɛ wɔn kwan a wɔn nam soɔ
never be a mudia today, a perfect dianum, and in some account, and a rudia no mudia today. Like, if you know, a pet or a brasso. No, so, almost brasso bonnet and a coin, and see who have brasso, any pa. Here we have brasso bonnet, Bonibia at the say, oh, I have brasso. That's a Bonibia at the pier, and a Bonibia about 3 years, oh, I have brasso. And a more in Yamapo Adkini, and I said, the Papi here in Yamapo, all kind of Brenumu, and a train path. Here we have bread in one sem. Then we have bread in one more, and a bit in Yabuayan. Yes, I was a bread near, a move on in you, a movement near, a more friend year. Now, when you never see here we have bread in one sem. Last year we have bread, and a more summer day, near a million part, with Yamapo 5 million part. A bread be animal bonnet, Bonnie appear 100 to a and a moon, a perfect year, any moons and some, any more house, any more money. Now, we never put an answer or betting on top war. The people are minding one almost very at it. Never answer, we never put funny, never won a Benjamin Pabby by Emma Bob. Now, some money be years swap. Noah, we are more than one some. Now, men kind of want some no one, I write about one. And never be no one call so. None of Bruno Bonnie be Pierre, Bonnie be Pierre, on every also. Me pardon you with you walk. Me pardon you from 4 years at Bonnie into the mountain. I ever breathe and our mind a year. Now, we never power so who then go from a boat. No, I do a monk. If you are about 1 Pierre, now, or today, we never point the Asmano. Now, Paka Bia, almost a soon and upon at sea. Now, we never point a maybe answer. A baby didn't any prayer Bonnie up. We never point me in the Pabby. No, the last man. Send your bear and Nipan and any pan of me at Yango Pass. You never point your best royal. Yango port me for be a simple. And I never port me for be. No, I am a Ketua Manipa. No, I am a Ketua Manipa. I bear. You are betting me at only Yango Panas. Be a Yango Pass away. And I have been not in it. And I will see it. No, I might put me at Yango Pass. Near the Animonium Radi. I will be beer no first way. Because I bring a tear here. Near Hurumu. Because Yango Paul and I'm Nipadoso. I'm a tear to Yango Paul, dear bay. I say. The men never point as a Noah. Not on many parts of the pass. The India bus will be in Suda Nipa. And the India bus will be panel. Upon Noah, many parts nothing. But the women said no one to do one to know us. Or then to 1 month to know us, 1 month to know pass it. But if it was in idea bay, and Tiasia. Many woman said, no, I buy no, and you knock. A radical one, a hen could be out, or no, or young poor before. None of other pretty a cop. Now, what you almost knew how, no, so the okra. The breast of the Galatia Bonnie. Now, the breast and cannot about the breast. And then the most, and then no other pretty. No, I'm a 200 of Human also. No one also buy about 1 cry. So the young point, I say, the panel. You are buying, and no one, and then look what you want to obey. No one also buy a year, it's maybe, Baba, yeah, it's maybe the Edima with a good point. I didn't know. Then the other Maximum said, Yan a Bremo, somebody, and then you'll be here with that also. And you will be obedient back to also. And I be a Nipani and Nabaya will be there back to also. Bremen, Samariana, and Tessa. No one see there by or by. Now, no one will never Brasu Nipa, Nebrasu Nipa, Nebremo Brabo, Nebremo Brabo, or how any other Brasa, Nissa Nipa 2 years yet, and after a 3rd year, and then said the Nipa and Pona Melsam. Nina winning with any penny, Nina Pons, any or mine. No one will never Nipa, no Brasso Bonnet, Bonnie and I see it and say, oh, man, now on Nampa Johnson, and the Coco or Bomani Coco, say, Radia before be back. Now, Oman is our more than or Mumaho, now Oman is one of the and you. And you know what the Brasso, when I look on my idea by Adaka, because a brand new message, you know how many parents said, Namapo Emma, no idea by Adaka, and then a brand new one, and cry, whatever one at the Bible, a brand new and cry, whatever one the Bible, and now, and then Henok was some about 2 hours, and then on what in Kabai, on one Namapo and Krabi at bread, and Crosswood. Ah, when I'm going to make me a penalty. No much near Jenny to a monkey uncle. And whatever for an APA. Now, when I'm about to send it, maybe a me aye. Now, on our so, no what near Jenny Paddy by Uncle. Now, if you don't see I'm a pass, now we brought more Emma Ewade. Young boy is a piano. Only I need you, Emma, with a good pot. Somebody about more. Genesis 6. Genesis 6. A being and candy, Genesis 9. Genesis chapter 6, verse 9. You don't know what I want what was wrong. No,
yoni patrene a oye pe e woni brasu enipa mu no wani Nyankopɔn na nante ye ana sai woto aso abohu se ne wa no oye pe e woni brasu nipa mu ne brasu ohun ne brasu abrabɔ ne branu mu enuma kese afafadie ne ma bia na ekoso ba na wa ne bɔfo ne ye pe oye pe kura e wa abrabɔ mu ene afofine mu oni Nyankopɔn na nante ye ne wani Nyankopɔn na de benante ne hero ko di kan Nyankopɔn benante ne no ko be di kan be kan nyamesama kyerɛ wo ma no no Nyankopɔn pa no ko na wale bɔfo no so ba no wan so pie ono so de nkrabe so ye de be e ba na ha so de metum adwene so ana se ya na wo sie timi hu ya bremu de me saka bi o se boni bi atie be se o ya brenu mu boni bi aba o ya brenu so ni se de nipa esuban so tie nipa esuban nipa ni ye nipa kwa ye o mo nam so nipa kwa ye a o mo nam so ye hu ya brenu angasa emu asem ene Onyankopɔn na de ne e fa abrabɔ nipa brabɔ ho ene de Onyankopɔn e bɛyɛ ne ntam e wɔ saa ebre no bibi Onyankopɔn wo papa ye ɔbɛyɛ ne ntam ko ade so on delay ye nwunu ne ntimi hu de wo se yan sie timi ye na mo me yie e wɔ abrabɔ mu sɛ e ye bi a e ko ko an ye ko amma ye nsie tra se ntimi hwɛ wada no na wada no mo men kasa nkyerɛ wada no ye ntimi hu de bi a wada no sitie nsuo mra tum ye hu de wo se ye hu ebra wo mu ani mu ansam ebra wo mu ani mu nima hu ebra wo mu ni mu abrabɔ esura wo se hunya ayamisi eba wo se eba wo mu ewadi aduma wo se ye ani de Onyankopɔn abufuo ana Onyankopɔn temu a eba wo ne pena nkasa mu awo se etumi hu nkasa ewade bɔfo etu ana mompa bi ema Onyankopɔn ebra ne nipa eni nyame hu nim die bia na to hunya atwom bia na o ɔman no mu na de wetumi aka na se ni na mo no ebra ne ya de be pa ho na de Onyankopɔn bo ne tumi so ɔbɛyɛ no ɔyɛ ɛwɔ ne wade ɛbɛyɛ ne brɛ so and when I say a seasonal message I ebra bi mu asɛm na anya asɛm a no one krasɛm no anya asɛm a Onyankopɔn de to ama awon to so nyina amen and you will be mu asɛm ho ana enu achi no ɛwɔ me sɛ Moses ɔba na ɔno ne message na anya brɛ mu asɛm do epie wɔ brɛ bi mu die na so ɛyɛ brɛ bi a message bi a na Onyankopɔn de to ama awon to so bre Moses hallelujah Moses ne message no yes na nya ebre mu ansam do epie wo be mu die but ne mara no die wo de to ho e ma awon to so ne mo ne ka ebre mu ansam mo e ma me ka se awon to so no ma se janyina si bia bibi epie mu asam no epie mu ne wo mo dia wo mo nko adia na ade te so a anya asam bia na ba se no e na ma me fe ebre mu ansam ana ebre ebi mu ansam wa na ne awon to so no e pa ho a ehu nya bio but Moses no de ono Moses na sama de na nya ebre bi mu asem obo epie wo ebre bi mu die ba na nya ebre mu asem wa okay let me say yan ko eno so but ni kan tia se Moses so ba no anya Noah message no preach ye so na mu Moses ba ye no ona to Noah de be Noah de no so but ono so bi bai ono so de nkasem bai ona to de na Enoch e bi papa say de Noah e bi kai ayakosie no a wasi nya no pon mu nyam ne mo no so de nkra bi nso ebae na ebere mu asem ba ko nso bi Lot Sodom ana nso ye ebere mu asem Sodom tna ani ebere tinam ma mo ho ebere ho do ba miensa koza so ko pa na mu abi na ba ebere ho do ba miensa me kan ehwo asem ono nso na ebere bi mu asem eye nkra bi message bi ana Onyankopɔn de bae ana Onyankopɔn de baje wo mo nkwa na ona ma bofo so ana ode ye asem ne ye de be ebae and na ebre mu asem na ebre bi mu asem ebre bi ho mra to o mo bela no so nko ana o metuma to ho mra e pa ho asa e ho mra to bi ani ho e ho mra ne ti obi ya bio so ne wa de refitie no no wa ne bra so no o mo na to ana mo so Nyankopɔn no emra ane bone na atie de se e wo mo bra so no o mo gwa na ti de wo mo na e ho mra no so di o mo gwa na da ho ma wo mo sana e obi de se Lot ne yire ne madie so e wa de bo fo no so ana ho no a wade suma ma mo ko ekuro mo no so no emna o mo de ko e no na nya de bia o mo de tu ama awon go do so nyina e mo na e bre bi de ba emu asem nti ebre mu asem so emra to ho ebre mu asem no na ebre mu asem no na akwan se bibi ye ne ntam akwan se bibi ye ne ntam do anya padie bia ne tam mo Nyankopɔn ahye se bia nkoduru ho no amanim ono wa ne pe a wade se ebre we nkoduru se e o manim ebre we nkoduru se o manim meni pa se na hu o mbasa hu o mbo
na nyama sɛ na bi a ɛkɔ soro na sɛ na mbɛsɛ man so yɛ dɛ bɛ ɛnanteɛ enyewo sɛ ebere no mu asɛm no eyi lot ɛne na yere ne ma yɛ dɛ bɛ efiri Sodom and Gomorrah amen ebi asɛm a ɔse mo hwɛ mo akyi no ɛne asɛm a mo nyane mo ɔkra nkwa no na yɛ wɔn te asɛm no na yɛ wɔn dia wɔn te yɛ no a na yɛ bibi a ɛda hɔ ma awɔ ntoto ɔhɔ sɛ ne wa de advance Moses deɛ ne tie no sɛ Nyankopɔn ka sɛ menu Nyankopɔn te di ampɔn sɛ ne wɔn da di ɔde ma wɔn mo nsa wa ne ma kɔ ne wɔn ɛte yɛ no nko ara dia ne mu na wɔde to ama awɔ ntoto asɛ bebree ne mu ɛho mara to deɛ ɛtete bi ne wɔn te yɛ na saa de ne wɔn akyi no nsa awɔ ntoto asɛ bebree ne ɛbaa yɛ no a ɛtete wɔn but lot deɛ ne deɛ na yɛ wɔn nipa kakra bi no a wɔn te yɛ no ɛna ne yɛ wɔn deɛ bɛyɛ wɔn te a amen nti yɛn dimi hu ɛbere mu asɛm na ɛtumi aboa yɛ ɛne emu mara toɔ ɛne Onyankopɔn adwene a ɛfa saa awɔ ntoto asoɔ no a ma bibi pie mu no ɛho ne deɛ nipa ɛyɛ saa bere no de nipa ɛyɛ ɛna afei changes a Onyankopɔn ɛde pɛ wiaseɛ ɔde pɛ wiaseɛ ɛne Amerika ɛne anammɔn a Onyankopɔn bɛsɛ ne nkurɔfoɔ a wɔwɔ saa bere no a wɔn nya nkra no deɛ ɔsɛ wɔn yɛ dɛ bɛyɛ wɔn yɛ wɔ bere no mu deɛ ɔsɛ wɔn yɛ mama ne deɛ no wutu adeɛ gye so ɛbɛsɛ Onyankopɔn program but osira ado sɛ efiada deɛ adeɛ gye so ɛnyɛ dɛ bɛyɛ ɛnsɛ Onyankopɔn no wɔn nso siɛ enim yɛn ho ɛbere ɛne emu asɛm okay ɛmi sɛ Lord deɛ no so odukɔ a ɔbɛma nkae Genesis 1:19 verse 1 going ɔyɛ nkae nyinaa na ade baako yi ka nte aseɛ ne sɛ apart from sɛ ɛbere mu nsɛm no a Onyankopɔn bi a ɔsoma ɛma nipa ɛde ba no ebi wɔ a ɛda hɔ a ɛkɔsi mmerɛ bi na mmerɛ a papem Onyankopɔn atuoyɛ no ɛwɔ Mose no ɔtoma Israelfoɔ nyinaa ɛkɔpem kyia mu a ne bɔfoɔ ne ɛbɛba nipa sɛ ne nim Onyankopɔn bɔfoɔ a ɔbaeɛ a afei de Mose mmara no na ɔbaeɛ a ɔbɛkyerɛ mu yɛn nyinaa mbɛyɛ nsanhwɛ hallelujah yɛn nyinaa yɛnkan hwan a huh? Hallelujah. Okay. I'm said, a man at you point another pin once. You said, John, any young form of war, where they buy or buy. No, John message in the buy, and I bring one some. Not I bring him once some. One more crown and I almost the other football, and then small kind. Almost prophecies the uncle. They can't prophecies the and a session of crash and come and Sakura Nebia, Vansabia, Mose and Okra, Yabel, woman, used to know on baby, I see. And now the guys I said, I won't come a bit. But the John message, prefer a football, and I'm never make a one dear. Not a Bremo dear bay as someone. Now a Bremo as be an young upon person what they got the nipa. I pray you'll be able to carry bits here. I'm upon the carry bits here. And young upon you do a baby more dear. Not a few or draw depending on attention across the dear. Yes, young upon every carry bits here. Na Onyankopɔn ebeka bibi etia and John the Baptist on the message no pie no any more so dey na John me preach here na mo ti ase John me preach van se bia Moses ana bia Samuel on message on preach here ne mo no so the message nso here dey be ebai na ode bai no Onyankopɔn atro ni panyina attention dey eba ni message no so and na ebre mu ansem and ebre bu ansem so dey what here no Isaiah 40 verse 1 verse 3 to 5 so be near TM was there so Munsi what the Kwana Manatem point na John and on the voice and the TMU na eba TMU a baby move and then eba TMU or eba TMU or a Britia bimu ama engrophobia my homeboa ama ohinu or by Waban yes I don't see a dream once and the joy of football and I joy of football ɛne wɔn nneɛma nneɛma nyinaa no na ɛbere mu asɛm ɛne sɛ Awurade Yesu no sɛ Awurade Yesu ɔkɔ baabi a akɔbɔ su a ɛnyɛ deɛ ɔbɛkɔ baabi a baabi huru bi akɔbɔ su ne mu baabi a John bɔ su hɔ bɛɛ ɔbɛkorɔ wɔ ɛbere mu asɛm na sɛ John ɛni hɔ deɛ a na sɛ ne da ne bɛn na yɛ dɛ bɛn na ɔne ne bɛn na yɛ dɛ bɛn na twɛm na ne mɛsɛ nyɛ da ne fufunu sɛ na afei asɛe ne bra yɛ dɛ bɛn apa ho ɛyɛ ne bra apa ho deɛ a ɛho nyia bio and the woman at 20 will be on the woman at 20 send a new man some woman at 12. I bet you any of you because never a term. And if you could answer come and be a Nasubo, and then someone will come a papa, I see one and a man born here on 1 year because I know when a brand will move.
joy won bre ani mu asem ohun ne bre so nipa wo mo abrabon ohun nyina ani asem a na eho ma wo mo ni onyame ni mu asem a o ma ne poye ohun nyina na asnafo so a wo mo ti ni message na so ne hu abre ni mu asem ani nipa so nyango pa asem a eho ma wo mo apo ani ewade hu ni mu dia na o ma ne nie ohun mo nyina ohun mo so de be wo mo abrabon eni joy ni onipa obeka atoa wa ebremu nsam wa yeka ho jo ne onipa obeka atoa a ebremu nsam wa onyago pon ya de be ode ma ho na ti no obi anya de be mabiu na agenkwa no a ohene no ebaaye na ahini ohene no ohin premu no a obedi bibia so hini owi anse no ono so ya de be obaaye eni jo ne message ni ebremu asem eni yeka ebremu asem a ni yeka bibia esuo awo ndo to aso mu na entimi nkova generations bebre nimo ebia enkofu bi omo ti ase ana eye omo dia ana sa message ni omo dia ani ni ahunwa marato na ehunwa nse bebre na ani onyango polo sana se obahu ni pamabo na omo so a ewade adome babo omo di nyensa nyina no omo bremu a omo bre so asem do when the assistant message dia banana dia ne ba ko mo na se omo se hu omo bre so nipa omo subaye ne kura omo bre so nipa omo nu mo asem na omo kasa na omo subaye ene omo dwene a epa sa wi ase no no ohuni omo bre so nipa dwene pa wi ase no sa wi ase no omo plans omo programs ahodo nyina na omo se nyina no ohuni ye na ohudi na ebeye na chidi bolo nso a omo se ti na asem no a omo ati yango pa ase no nso no omo se omo na ebe nkwase afo ohuni bre mu asem ne bre so nipa enima bia na omodi akire ose enso timi hu ya bre so nipa ose enso timi hu ya bre ayo mu ani mu abrabo ani mu asem ani ebi emu hawo ne bia nipa di akire emu hawo ani enso da bia na wiye ba si akoduro na si ya wudi ya ne bibi ani ebre no nkodi ya ya fom ni kan ti ase so wo se ene kwa sem ni enso bre na edo bi hata obi betu na buro moto ma no ohwe egu so hata no nyakwa fuo mu a wo fom o ba na nso ata na ya debe na se no se o si timi hu abra ehu ebre no bibi e kondare tie ne ebe ne enkro anya se bi kura ba hye ho mra ma nyo bi na hye ho mra ma wo ye mo bibi ne ebre ne ya debe enkro ne ya tinye hu ebre ne mu die wo se ni pa ya debe ye ede se ebre no a awade eyi ni man afiri mizrim no emena onyagopo eyi oman no afiri mizrim no e wo sa abra no no o so man ne hu de o so omoye hallelujah. Yes, see, I was so man who was on me at the bay. Omoye, because almost few walk. And it's almost few walk there. Almost also omoye, you'll be the best and Marama Omo. And you'll be the mechanic be actually Omo. You know, who was on me, a brenny more some more. A brenny more some. Apart from the Sabia, message you, the Mopodema, I want to answer.